My name Nabasi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when they watch this Asante Nkabom program, they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a Pan Tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears as I think about moody the kind of. Now they told me the main dear me tia adofo Asante for umi ko tie they told me no oh na KUSI Media near hunu baby Asante no every buy and Asante be seen Moson for Nana KUSI about the men's ampa na sensia we the kind of media seda kase pa na ma wo bra wo kan me ho bra media Asante Nkabom the kind de bre wo wodafo busa ho say ye den Asante Nkabom we di kan de guye se Asante Nkabom etoso mi na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada na afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra media Asante Nkabom de etoso mi no ebre wo ye o my ma ye san e ma munyana shia mo sonfo na KUSI obodo mensa brampa na menemu ahia yi e wona KUSI Media ene na KUSI TV so arenti sabre twebe me na menu nyina sanka mum na yemfa dwumedi awate ne din ka me hwe yemfa emram yeda so e wo nwoma awate ne din Asante Nkabom de toso emienu eno emu arenti sabre yesan yakọ na yakọ akọhwe sede nananom ene komisa ya wo hwe Asante manso ora John Makwo edi eye neduafo a sese wo ho aba asem eno asem na ye nyina ye nim se seni eja ene kwabena esubonten kwadwopoku na kwadwo danso kwasi ya nkyira ene kwame yeguo wo mo ena sese wo ho aba asem a sese aban atwe wo mo do makwa akogina seni ani ya na nanam ahemfo no nyina ba behia na ene sen sikadwa kofi ya na nanem de kosie ye no se nanka asembe na no na nanem gusu a wo hwehwe mu na eye den nanka omu ko wi a ana se sia na nke bi a wo mo de ekwa ko pebe bi pa e de akwa kosie na hwehwe mu a na nanem hwehwe mu yi ene be me ye hunu de wo mu sese hinkwa no mo ye adwuma etwa kwan de akoye abobaja ya trese won dade ekobo sa dade adaka ne so e ma wo hunu se bibi wo ho no mo na danso e ka kire won se wonhwe na wonfa won sanka ade chi no koye a ade ne ndi ho obusa na danso a na danso se wakoyi e de akwa KUSI baby foforo na wonko na eso okokoyie sese baby edro no ti na danso enso e ba be ka wono so di wonim e fa de hinkwa ya kan enyina e ho we o manma ye ka wo se enyu bia dawroma enene wase mu a ye de sa dwumadie e de ebrewo na NK executive barbers ene wo mu na eboan ma ye de sa dwumadie de brewo se bane se obeyi uti ama ho aye fepa de a NK executive barbers tutu an mo ne ni no fa wani kire ye NK executive barbers na orofo woni uti ma ho nto sanso ena eye Adonko Bitters Limited ene wo mo so do product do na de aba wo Adonko eye premium energy drink we eye drink free Germany memo and ye de aba and watch na Adonko 1 2 3 mema de no Adonko atadwi ginger and Adonko black ye no so de nyina no bobo bia odofo itimi eboa pa and enti nyina no kodwa so ba bia ye ton se bia de bisa bia tra kwan odofo be yomboa ama o setimi aka odi yenkotie ye won krato na se ba ye de akenkan sebe no abeto so empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ani ye sa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia mibusa say Asante efri hen ibirimu kire say Asante efri bon bi mu eno obepi Asante manso ibirimu kire say ofi atweaban so eno sande ba fom abakosam kire say Asante emusie bi e de kan wo ho bo mu ma enne wabe ya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de di kan ene Asante Nkabom de toso mienu e de brewo bisa ho se ye den na Asante Nkabom e di kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom e toso mienu ene begina ye e be me de GP so be ka me ho memenda ene kwase ada bia e wo na KUSI TV ene na KUSI Media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook,
Instagram and after your Twitter page so. Now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwasi adebia. Medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, o my yesan ema mo hyehyia ebio. Sese bia ye droi nananum guso ya wo de sa eniduafoi asem. Na nipa odi otoso a wabekasa ene oba panyine akosia ya. Oba panyine akosia ya na senieja ene nanadanso a de sa ye adaka no ekosi ni demu a kwansima. Wodi si hodmo a ne dani buye ene ne ka ho ma wo bai kobo aposifo amane a ka ho ma ye chi sedi eja ede no ekoye itie sei wono wakasa awie na nanom atie na no asem sesei mampo hene ni wakasa wo se wa chia me fato na nadanso ani mo se woni oninse na onkania wonim efa esikadwa eho ema yentie ehwa na nadanso se na nanom se enye nokre na meka na mitwa nkontumpo a tie kosua enkome ehwa no chia me se akora mpanimfo se kan ye wunim efa sikadwa esie ene nitu eho ehwa na nadanso se nananom me wo ho ene oburoni ebekire na prempe ene ne dom ene wachi no yehunu se di oburoni ani asa esikadwa no se ya mpeno ekorabie pa bia kwasikokko beba befa ye ema ye kokora no wo haban bi mu ewo wawase ekwan so bra ye te se nipa bi ehu biaye a ye de ekosie ye no ye san kutu besie aboboja han bi mu esan se ye de ekosie ho no na ache yie nti na biaye pote ya ewo no ayemi enifaso nenso na besoso ho da ya ese ebia na yapai ekwan no akwakoto so ye ma me de eye madwene madwuma se de biara meko akopasa bia ya wo yi kwan ato no na eto de bia na makotena wo achi enti bra brantie no eda de ekosi adaka no so pe na mitumi efa wo kwan bi so ema wo a wo ye adwuma no egya adwuma no na ade saye no mene mempedimfo ekoyie amena no so emusuo na yetu adaka no ede besie fie mesuma ma wokose ensania hene a wono enso eye me ba ema oba ebetwa edwan ewo so na kire yi wone me adwene okwan ya ebefa so ede ejapade no ebeba ahemfie wan watchia me se nananom sede nanada so esie no no wose oho ene obroni ebekire nana prempe enti eba asa esese wo pe esikadwa korabre no woka ho ene wode ekosi aboboja ha bi emu bra eba ase oyi aboboja kwan no obo moden ekotena wo achi bribia ekosi se adwumayefo enimu baako edade ekobo adaka ehye emu no mu eba asa no o ma wogya ye adwuma no eda no ena wone ne mpademfo koyi subusuo ekutukosie ni fie afi okra ne ba
na one no efa adwene de ebe fie eno achi na obekire no na de onim efa ho no e wa na nana nsuta hene se nana wodi asikadwa esoma wo ba no wo busa ne mu ese wode akoduro ana se wo fa ne se wo yo benti ontimi eniwu edwirim wana na dada so say oh minim say wode beko a eho ente chima na na nsuta hene se enti hu ana ekoso na nsan entwa wasum ana na dada so say na na me yede metie na bekwa hene se de me pese me hunu ne se bra mutu asikadwa no ekosie ye no wokobo mampon ana kukufu amane na na dada so say debi na bekwa hene se na adenti na wo yesa ehwana na na so say na mempese ebetene ema obroni ebeka akire akwan biu bepa akire akwan biu ehwa na bekwa hene se akora enti unhunu nsesaye ewo sanye agya asetenem no so debi na mampo hene se wo chiame no se na no se na ma na da so entena se na se ne agya emone nkuro ena agya ochia me se ne agya sade ogi nwisi ahene esie no wo se dense ne bo nkuro wa na se agya se na nanam se enye no kore ena meka na metwa mu anim nkontompa ti akosua enkome we wa na ochia me se afi bo nkure na se agya emana no so no se na nanam enche bia na obofo ebese me se asante agya pade ya mpanefo de kosie bra atwam a na ne hwehwe aye wonden no afedi wonyame adaworoma wonsa aka na ewo makora enchen meteye no medi ahopere ekopa wudwampa wotue dua ekọ se wonfanyi eso emusio femi tu makora afo se wonfansie kakra na bra enipa eni enaso no wama ye de akosie bia efofora kwose kokọ ente ho hwe japade yi ewen hunti ena na bribia mekọ ekurase eno na menye adwuma bia enti no na ema eho asem no ebehia me ye ma mekofa eye me mpanimfo empremprane a mehweso no mu baako ese me konane abọ me ho eno enema mikopie kwaku poku fie eno bra me ede misusu se ekire adwo no se na eto anwini enti titi no huhu ye ma medi usuro ekoyi efiri makora ho se mekope no isie bie efoforo enti enanka mede ekosi akosua ye fie na makose mpanimfo sia mede mi kosie ho ani bua ne dan ebuo eyifua enti ema mi koyi ekọ bia yefoforo eye sane ene ma dan no ebuye ye ene ma obefa me ekọ aposifo eho na no toye no ene nsuta hene se ne agya wabusua mu nipa dodo sen ena wunim se mo mpanimfo mprempran ye ewo wo nchen ana sɛ agya se na me wɔfa nom banu na wonim nanso wafia mu ɛna wotwitwa wani ɛhwɛ dan na nsuta se wɔn akyi no wɔnwe ho nkyerɛ wo bi ɛwɔ abusua mu na sɛ agya se nana menwe ho nkyerɛ wo bi a ana nsuta hene se ɛne enti sɛ anka wo ɛna wɔdoma nkoma bɛpɔn wo a anka wabusua no ebeye den ehunu sa japade no na se ne agya se maye adwene se mekere me wofa ase no benu na kokofo hene se empresen ene wakonna ne emprempran ye no bie na se ne agya se makọ beye be se mprensa na kokofo hene se no kora se wo nane ewo omprempran ne no enigie bi esiye ene o se ane na ko fi se mpresen na wokonna ne bi ema sa ne gie no bi esiye na wo se prekope na wo se wie na dwaben hene se bra wakora ekotu ajapade eno ekosiye no ahemfo hwanom na wone no wone ne wakora ebo won amane ana se nye se esan se na yempese kwese kokọ ebetie nti ya mfa antudwa edwaben hene se mudi ekosie ye ananka wubroni etiye no obefa kọ ya anka mudi betudwa ana se ne agya se ane nke de betudwa wie ehwa na bekwa hene se opani
mo fa adwene se mo pese mo de asikadwa no eba ahemfie no mo kɔbɔ kokofu asumnya ana mampo amane na ɔse da bi na be kwa ahene se mo hwɛ asikadwa no ɛso ɛma hwan ɛna sɛ ne yɛdi ase yɛhwɛ so ɛma Asante man na be kwa ahene se bra mo fa adwene ɛsɛ mo de ebesie ɛwɔ ahemfie no hwan na nka mo de ɛbɛhyɛ ne nsa na sɛ ne yɛdi ase ɛnka yɛde bɛhyɛ gyase hene nsa na be kwa ahene se woni mprempran ne ɛwɔ ho na sɛ ne yɛdi ase minim bi na be kwa ahene se wo yɛ de hunu bie na sɛ ne yɛdi ase ɛyɛ bra makora afrɛ me ɛde ɛkyerɛ me no ɛna me hunu yɛ abɛkɔ ahene sɛ mprempran ne bi ayera na sɛ ne yɛdi ase saa na mpanimfoɔ ɛka wa na bɛkɔ ahene sɛ yɛde biribi ɛhyɛ wo bi nsa na ɛho ɛtekyema a hwan ɛde ebisa no na sɛ ne yɛgye yi ano sɛ ɛyɛ onipa a ɛhyɛ ne nsa no wie ɛwa ɛna mampɔnhene ɛde ɛto kyiame animu sɛ wɔkyiame fato nananom animu sɛ obiara ɛmfa no adwene mmra ɛwa na kontire sɔre yɛn wɔ se nananom nsɛm asie no mu biara ankɔ yie ɛdeɛ bɛn ne si ya sɛ ne hene ɛtumi kɔ yi Asante man agyapadeɛ kɔsie na obiara ɛnim biaeɛ a ɛwɔ asɛm bɛn ne si yie nti a ɛsɛ sɛ ɛho mprempran ne bi yira na saa bere koro no amu no onipa a wɔde akɔsie no nso ɛde mprempran ne ɛkɔ odwumfoɔ hɔ no mo sɛ wɔnane nananom tumi wɔ hɔ sɛnte saa anka biribi ɛmfiri mprempran ne mu ɛmfiri sɛ biribi ɛnni baabi a anka sikadwa ɛhyɛ ne akɔsie yɛ afie anka ɛdan no ɛmu nananom yenum nyinaa da adi sɛ adebɔne aka agyapadeɛ no nti ano yie biara ni hɔ no mo ebetumi ayɛ yie medie ɛno no wie nana kontire ɛde a wɔde ato dwa no ahwa na akwamu ɛsɛ nananom akwamu ne kontire ɛyɛ adwene benkum sɔre na wɔsɛ nananom benkum ɛne kontire ɛyɛ adwene ɛna nifa nso sɔre yɛ na wɔsɛ nananom nifa nso ɛne kontire ɛyɛ adwene ɛhɔ na mampɔn so ɛsɔre yɛ na wɔsɛ wɔkyea me ɛwɔ hɔ na wɔsɛ nana me wɔ hɔ na wɔsɛ me mampɔn fato na duafoɔ no anim sɛ Asante man sunsum wɔn kra ne wɔn bibia ne asikadwa yɛnti obi a wɔhwɛ soɔ no ɛho hia yie onipa baako pɛ entimi ɛmfa n'adwene ɛnyɛ bibi ɛmfa sikadwa ho Asante man nyinaa ɛna adwene ho ɛnyɛ dakoro ɛna wɔtumi ɛyi kwan nanada nso asɛdeɛ sɛ wɔhunu sɛ wɔkwan no ɛbɛfa beaeɛ a ɛwɔ no anka wɔtu mmirika ɛbɛbɔ amaneɛ brempa penkasi kosi soɔ na wɔn a wɔgya adwuma no anka na ɛhɔ na ɛsɛ sɛ wɔtu abɔfoɔ na ɔbɛka deɛ asie ɛbɛ mpanimfoɔ kɔne no ɛtu firi beaeɛ hɔ ɛkɔpɛ ne korabrɛ foforɔ wɔamfa saa kwan yi so ɛna wɔtu ɛde kɔsie wɔn fie Asante man ne sɛ ne yɛgya hwan na sikadwa ɛyɛ ne dea enso na nada nso ema wɔbɛsi sɛ ne agya ɛwɔ kumase ha ɔno nso ɛni mpanimfoɔ ahodoɔ a ɛsɛ sɛ wɔyi wɔn asotire ɛne wɔn fa adwene enso ɔno koa esi ne ho so ɛkɔe sɛ ne agya kɔboa ma wɔde agyapadeɛ no esie yie yɛnim nyinaa akyi no deɛ yɛhunu yɛ ne sɛ ɛhono mprempran ne bi ayira sɛ wohwɛ biribi so na ɛho tekyema a wɔ ɛne ebisa wɔ nti sɛ ne agya ɛne nakora betumi aka sɛ mprempran ne bia ɛnyerae mprɛsɛn ɛna wɔkwana ne sika na agitom mprempraneɛ nane sika dwa esie ɛne ɛdan ebuo nyinaa si brekoro ɛntwa yie di basabasayɛ aba ɔman yi mu emusuo ne sɛ nti wɔde wɔn ho ebetwa so wɔn wɔkyea me sɛ ineduafo sɛdeɛ odi nwisia ehene ɛsie no no ɔse ano yi a mo yiye no anso ani mudi musuo aka Asante man ne sɛ nti mode mutiri ɛbɛtɔ na nanamampɔn hene ɛse nananom yɛbɛma abanya so ate moma yɛnsɔre na ɛsɛn ɔsɔre o di nwisia hene twɛdwam ɛgya wɔde deduafoɔ ɛno ɛkɔɛ wɔde asɛm no ɛkɔto abanya nim wɔma wɔgyae wɔn kum ɛna wɔde wɔn ɛto afiase ɛno akyi no wɔtwa wasuo ɛfiri ɛyɛ Asante man emu wie ɔman ma sɛdeɛ daeɛ ɛkɔso ya ɛne pitiri nti yɛhunu sɛdeɛ nananom si di mmeranteɛ yi asɛm na ɛni ka sɛ megyiri yɛ sɛ noa na ɛbɔ kwan na asan de Asante Nkabom yi asan aba sɛ kwan yɛ nananom fa so di mmeranteɛ yi asɛm yi ɛkyerɛ sɛ Asante man sunsum a ɛhyɛ sikadwa kofi mu no ɔntoto no ase nti ɛho to kyema a wayɛ nam so a ɛbɛma sikadwa kofi ɛho ato kyema deɛ ɔde wotiri ɛna ɛbɛtɔ ɔman ba yɛmfa si hae
Enyankopon ya adom me no be san hia na afi wo so wo de kwato aban anim no ampa wo de kwato aban anim na aban so kumfo anananom bi amrantie ya na se ne duafo no kumfo no aban etwamu ya wamu awu kumfo na emum de aban ye de se otwa wasio efiri eye asanteman emu hwe mama edamu nyina mo ase ese munya abre de ma mo somfo na nekusi obodo mensa brampa na mbedi dwumade ho chiame de ma mo na nekusi media ene na nekusi TV so makrao bye empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mebusa say asante efiri hen ebinim kire say asante efiri bon bi mu ene obepi asante man so ebinim kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom toso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia e wo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa kan cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.